Akete this, ɛna Bill Asamoah, wohu 300 million da, ɛna se ɛyɛ adwodwo bebree. Sɛ nka yɛ me ne wo a, maame sɛ woagye wo ba a, fa wo ba. Baabi a na me ne BU anya adwene ne sɛ akwadaa no yɛ 4 years. Sɛ ɔde akwadaa no nko abɛsu kwan akɔ Dubai deɛ, ɛhɔ me ne ne nya adwene. Na ɛsɛ sɛ family member, maame no yɛ second manager ɛwɔ akwadaa no abrabɔ mu. Sɛ wote aseɛ. But sikani berɛ aba maame no wafa mu. Ɛna wofoo sɛ ebia obi foo sɛ sika ɛwɔ sɛ wo ba no deserve, ɛnyɛ no na ɔnya. Hwɛ, Ghana no a yɛwɔ hɔ no, yɛyɛ yɛ ahuhuro ne awɔ. Maame Lizzy, good evening. Yɛ Ghanafoɔ, yɛyɛ ahuhuro ne awɔ. Yɛbɛtumi ama wo so sɛ yɛa ne asan gye wo mu abɔ wo sɛ po because yɛa nneɛma yɛa nneɛma John Mahama so ne yɛgyaa ne mu bɔɔ hɔ. Yɛa nneɛma Nana Akufo Addo so na de sɛ ɔmu gyaa ne mu abɔ hɔ. That's Ghana for you and that's Bibini for you. Sɛ wote aseɛ. Eti maame yi, yɛserɛ wo sɛ yɛ meme paa, nka tena ase. Nkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Wokyerɛ baako mmienu mu a, yɛbɛba abɛnya bi aka. Yɛfa w'anum asɛm baako mmienu ne yɛgyina so ne yɛde abu atɛn. Sɛ yɛ meme ne wo a, ɔn nsɛm nkyerɛmu no ɛyɛ ɛdɔɔso. Enti esi a obi kae German ladies, wɔn mo yɛ abɔgafoɔ, wɔn yɛ Germanfoɔ. Enti esi a wɔahwɛ na wɔn de dɔɔkye frafra mu ma wɔn maame wɔante ase a, wɔde frɛ me akyire yi. Dɔɔkye bi a wɔn de bɛfra ama wɔ ha de frɛ me akyire yi na me nkyerɛ mu nyɛ de ɛnkyerɛw because esi wɔn nso mpɛ sɛ wɔn kyerɛ wɔn adwene kyerɛw. Wɔn amu wo nso deɛ a, wɔn nso wɔn de bɛma wo. Enti no wɔn abae. Yàtí kò wúfra mi na mo de bɛ bi a mi kúrò ní kílásì kò kúrò. Hello abusuafoɔ, mekyeakyea mo. Ɔman Ghana, mekyeakyea mo, mekyia obiara, meda obiara. Nwummerɛ yi deɛ, ɛm sɛ mewɔ adwenkyerɛ kakra a mepɛ sɛ mekyerɛ m'adwene. Na me nso mayɛ ɔbaatan, mewɔ mma yi deɛ, na meto ɔbaatan ho asɛm ayɛ na mepɛ sɛ meka sa kakra. Ɛyɛ Akete mpanin nsɛm ɛne biu asɛm na me pɛ sɛ meka bi. Na me koraa, Akete mpanin nsɛm no ɔbaa so no, na me me mehu ne ɔmo comedy na ɔmo yɛ no. Me maame ebi a me ne no wɔ Germany ha na ɔkyerɛ me sɛ Akete mpanin nsɛm bi program bi ne ade ade, na maame nso meyɛ interested na maame nso mekɔhwɛ bi, nti na da bi a na me follow. Ba deɛ meka ne sɛ, sister, wawo ba, wo ba no ɔwɔ sɛn? Akete, wo so ɔwɔ 4 years. Akwadaa no wɔnyini sɛ wɔ sɛ wonya benefit right now. Wo expect benefit afiri wo ba no hɔ saa mmerɛ sɛ akwadaa no na wopɛ sɛ wode ne didi, akwadaa no na wopɛ sɛ wode ne bɔ wo bra no. Sister, saa deɛ ɛnyɛ yie. Akwadaa no sua, nti ɛwɔ sɛ nka woboa asɛ baatan, asɛ mother deɛ, wode mpaebɔ akwadaa no anya no, ɛwɔ sɛ wobɔ mpayɛ. Wote aseɛ? Wode mpaebɔ tae akwadaa no akyi ɛma nka akwadaa no sɛ memfa ne sɛ ne n'ayi a Nyankopɔn de ama no, nka ɛwɔ sɛ ɛbɛyɛ kɛseɛ. Sɛ wote aseɛ ba, sisi yi wakɔma sikani berɛ adi w'anim. Sister Akete maame, sikani berɛ ɛna woba ne dii w'anim. Ɔho yɛsɛ sikani berɛ de owu afa sɛbi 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 mpɛ 30 ma no da sumina so. Obi ne ɔba yɛ adwuma kwalaa 4 good years, ɔma ne 7 million 700 Ghana cedi. It's a lot of money, my sister. Ghana no, ɛnyɛ no bi na yɛsɛ wode tua school fees. Me deɛ, mete wɔ YouTube no, but mini bi, mini mu deɛ mini na menka ho bi, but deɛ metee wɔ me deɛ metee wɔ YouTube a meka bi no, mini hɔ. But sɛ akwadaa 4 years na obi abɛfa no sɛ ɔde ne kɔyɛ adwuma na bosome ɔma wo 7 million, my sister, sɛ nka yɛ me nko ara m'adwene mu di a, na nka wɔ sɛ wowɔ accept na wofrɛ nipa no. Ɛyɛ ni yɛsi biribiara yɛ kasakyerɛ. Yɛsi emuayɛ bɔkɔɔ ɛsankam anibrɛ. Bible na ɛkan wɔsi muayɛ bɔkɔɔ ɛsankam anibrɛ, na asɛm denden nso ɛhɛnya abufuo. Sɛ wote ase, nti sɛ woto wo bo ase na woni sɛ bi yi o, sɛ hwan no kasa nkakra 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 nkakra, nka ɔno nso ɔbɛte wase deɛ woka no. But wo maa nipa bi bɛyɛ wo duoduom duoduom duoduom, gye no, wogye ne firi ne nsɛm a yɛbɛtua more than that, wogye ne firi ne nsɛm a bosom yɛbɛma 20 million. But sister, deɛ meka no sɛ wo na woyɛ maame, wo na wɔsɛ wokɔpɛ adwuma yɛ na wode hyɛ wo ba no. Wo ba no ayi no deɛ, ɛyɛ opportunity bi. Wote aseɛ? Ɛyɛ akwanya bi ɛna Nyankopɔn maa ne bɛtɔɔ mu so aho. Nti sɛ, sorry, ɔbaatan. Ɛdeɛ wo na ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma na wode yɛ dɛ wode hwɛ wo ba. Sɛ wote aseɛ, ɛnyɛ sɛ wo ba akwadaa ketewa sisa sɛ woyɛ saa koraa. Yeah, I'm so disappointed in you. Ɛwɔ sɛ wo ɔbaatan wo na woyɛ adwuma de hwɛ akete. Nti sɛ akote nya benefit bi a wɔ sɛ wo save sika no de to akwadaa no daakye. Na akwadaa no bɛnyini no sɛbi o sɛ sika yi wo se adaa no metie wɔ yi wo se wonya 40 million beyond sɛ o o save ne sika 40 million 40 million no na wogye yɛ na ade bi sɛ ɔso na ade kɔ ha adan. I mean saa nsɛm wei nyinaa no there is no need sɛ wobɛtena YouTube so anaasɛ wobɛtena Facebook so bɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ obiara. Ɛyɛ saa na wogu wo ho fi. Sisa, ɛyɛ saa na wogu wo ho yɛ dɛ, wogu wo ho fi. Nti me deɛ deɛ mɛka ne sɛ, sɛ wofiri sɛ biyiw no, ɔno na ɛkyerɛ akwadaa no biribi ma akwadaa no yɛ dɛ, ɛyɛ. Ɛnyɛ akwadaa no anim deɛ ɛna ɔde yɛ. Akwadaa no nso, Onyankopɔn nso ahyira akwadaa no sɛ wɔyɛ biribi a ɔno nso twe nnipa ɛma biyiw no, but biyiw no nso na kyerɛkyerɛ akwadaa no kwan ɛma akwadaa no yɛ dɛn ɛfa so yɛ wei, yɛ wei, yɛ wei, yɛ wei na aso asɔ ayɛ dɛn asɔ nipa ani sɛ wote aseɛ. But wo ma sika di w'anim kan sɛ wote aseɛ, wo ma sika di w'anim kan, woanwene wo ba no daakye ho, woanwene wo ba no nkonimdie ho. Wo ba no wɔ 4 years, wɔsɛe wo ba no career, sister, wɔsɛe akwadaa no fame no kora wanya no sɛ woda Nyankopɔn ase wɔ ho, but wɔsɛe akwadaa no career, wote aseɛ. Nti deɛ meka ne sɛ, sister, mpanimfoɔ na ka asɛm bi sɛ asɛe nanso yɛse akyea nanso emu yɛ. Nti kɔ na kɔfrɛ biyiw no ne ne ntena ase na ne ne nkasa na san release akete no ma biyiw ne back na afei ɛne ne ntena ase na sɛ wo ne ne tena ase a na yɛka ne sɛ ɛyɛ contract anaa contract a wo ne ne bɛyɛ no, wo ne no ayɛ sɛ ebi a brother me ayi Francis me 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 Francis Boateng me fa ya me fa ya na kyerɛ sɛ sɛ sika a ɛwɔ sɛ sɛ ofi sɛ biu na ɛwɔ sɛ otua ma akete no wayɛ dɛ waka akyerɛ no sɛ sika sɛi na me demand for bosome, nti sɛ wobɛnya sɛ biu no nso accept na sɛ ofi sɛ obɛnya na wayɛ dɛn ɔno nso agye akwadaa no atom. Sɛ wɔnnya nso a na agya wafa aba back na deɛ ɔde no bɛba akɔma no nso ɔno nso bɛtumi atoa so na abosome sika no a wopɛ sɛ wonya firi wo ba akwadaa ketewa 4 years for 10 million a month no na nipa koraa accept no ɔde ama wo. Sɛ nyɛ saa nso deɛ a let be you so me nso mewɔ biribi kakra ka kyerɛ wɔ ha. Ɛwɔ sɛ na wohu sɛ sɛbio akwadaa no obi na ɛwoo no ɛna wo nso wokɔfa akwadaa no na wo ne ne yɛ adwuma, wote aseɛ. Na sɛ ɛba sɛ akwadaa no wɔ school mu na wotumi kɔ pick akwadaa no without the family sɛ wobɛyi inform the family no deɛ a, my brother, ɛno nso deɛ hɔ deɛ woyɛ wrong. O me nua, mete sɛ no deɛ ne nyina social media asɛm ne yɛate ne yɛkeka bi yɛkyerɛ yɛ adwene so wɔn sɛ ɛkɔbaa ne saa deɛ a na kyerɛ sɛ nneɛma ankɔ yie. Gansen genau, yeah, thank you brother, thank you. Sɛ wote aseɛ, nti na yɛ sɛ ɛkɔba saa deɛ a na kyerɛ sɛ nneɛma ankɔ yie so wɔn sɛ akwadaa no sua 4 years na sɛ wotumi kɔfa akwadaa no etu kwan firi outside Ghana deɛ a, my brother, akwadaa no for ɛwɔ 4 years sɛ ɔkɔ na sɛ biribi kɔto ne kwan mu a wɔn wɔba a wɔntumi nka o. Nti ɛwɔ sɛ time biara no biribi a woyɛ a wo negotiate family no, wo ne family no ɛ ɛ ɛka sɛ ebi a sei na mpɛ sɛ mekɔ anaa baabi sei na mpɛ sɛ mede akwadaa no kɔ. Nti ɛwɔ sɛ akwadaa no family yɛ dɛn ne maame deɛ ɛwɔ sɛ time biara no ne maame no ɛyɛ dɛn ɛka ho. But woantumi anyɛ saa berɛ a na wofa akwadaa no nko ara na wode akwadaa no tu kwan a, sabio me koraa na me ba no no a mɛka ho asɛm. Nti biyu ɛhɔ nso deɛ wo nso woanyɛ ade yɛsɛ ɔde no kɔ Dubai. Ɔmo nya nkɔ afei na nka ɔmo bɛkɔ. Ɔmo nya nkɔ Dubai, okay. Nti sisa ɛno deɛ ɛne ɛno deɛ ɔbaatan me deɛ deɛ meteɛ na gya me kyerɛ maa adwene kakra. Ɛne deɛ woanyɛ adeɛ ɛne deɛ n'aso obi asan de nneɛma fira aburokyire de aba abrɛ akete nti gye si daabi oni sɔ English, oni sɔ English ah. Na sɛ obi wɔ Europe na wasan de nneɛma ama akete a ɛnam biyu no biyu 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 man biyu so ɛna yɛsɛn de nneɛma no ma akwadaa no maame ɛnam wɔwɔ so ɛnam biyu comedy ɔne akete ne yɛ ɛna maa yɛsɛn de nneɛma no. Nti biyu biyu no na ɛwɔ sɛ ɔfrɛ saa nkurɔfoɔ no a wɔwɔ Europe na wɔsɛn de nneɛma no ɛda wɔn ase na ɛnyɛ wo maame no ade. Nti na maame no deɛ wode kyenkyenkyen a wopɛ sɛ wonya onipa korɔ number ɛne deɛ, madam, ɛnyɛ possible sɛ wote deɛ mekyerɛ no ase. Nti madam, mo ani na hɔ ma w'ani ɛnna hɔ nom na bɔ mpaeɛ ta wo ba akwadaa ketewa no, akwadaa no wɔ sua. Nkurɔfoɔ bi brɛ akete nneɛma from aburokyire. Akwadaa no wɔ sua so wɔ ho akwadaa no wɔ sua. Wosa mpa yɛ nko ara na wɔsɛ wode taa n'akyi me deɛ sɛ nka yɛ me koraa na. Daabi sɛ nka yɛ me nko ara m'adwene deɛ anka me ba akwadaa a Nyankopɔn ahyira no Awurade ɛrema no so akwadaa for good years yɛ abosome menya ne nkyɛn sika 7 million ɛnyɛ fe 7 million menya mo bɔtɔ menya anwa bɔtɔ eh, Milo asikyire whatever milk ka ho no deɛ nka mɛda Nyame ase. Na nka mayɛ no nkakra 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 abɔ Awurade mpaeɛ de ataataa me ba no akyi ara ma me ba no anya bɛyɛ sɛ 10 years na nya didi pa. Daa na yɛ maame sɛ yɛ 5 million koraa na Matilda bosome bia wonya ɛyɛ. Me se 2 million koraa sister nka mɛ appreciate for that. Maame ɛde Even just 200 200 Ghana cedis. Obi sɛ yɛ mɛ appreciate. Obi sɛ nti wokɔ Da biyu no da sɛ biyu no deɛ ɔno na ɛyɛ ne program a ɔyɛ na ɔbɛfa awo ba no nti mɛ expect sɛ biyu no sika a biyu no bɛnya no ɛno na the same money na ɛwɔ so ɔtua wo ba no ka sista ɛne deɛ ɛnyɛ saa adwuma no wote aseɛ ɛno deɛ ɛnyɛ saa me sista wapere wo ho yɛse sika aniberɛ adi owu afa wama sika aniberɛ adi w'anim kan Wote ase? Wahu akete maame nie. Wote ase? Wɔma sika din brɛ de w'anim ka hwɛ maame sɛ wai. Maame sɛ wai a ɔbaayɛ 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 maame sɛ wai nkakra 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 ne maame deɛ ne bɛma ne biara ɛno ɔgye. Emmanuela ah me deɛ Ghana Ghana asɛm na meka. Maame sɛ wa nso sɛ no osua. Maame sɛ wa nso yɛ peke ne kakra kakra kakra. Ɔno nso wɔn de ne yɛ adwuma deɛ de bɛma no bia na ne maame no wagye ne saa. Wote aseɛ na ne maame no wagye ne saa. Wɔgye ne saa. Wɔgye ne saa yɛ dɛn? Wɔgye ne saa yɛ dɛn? Ɛma ɛnɛ maame sɛ wa nso wayɛ somebody. Wote aseɛ nti kasa na kasa sa na ɛwɔ sɛ woto wo bo ase na nka woyɛ na daakye wo ba no na wieyɛ ne nkunimdie ayɛ kɛseɛ. Emmanuel ɛnɛ Emmanuel Emmanuel watumi ayɛ comedy saa asi fie ɛde ama ne maame akɔtena mu. Saa na nka na ɛwɔ sɛ wo expect. So wahu? But sister wapere wo ho. Wo maa sika anibere dii w'anim kwan. So wahu? Wo maa sika anibere dii w'anim kwan. Ɔmo kura de ɔmo pere sɛ ɔmo mma bɛba social media. Wahu? Saa na ɛteɛ. Wahu? Sɛ ɛnso wɔn ntumi mma. Wote aseɛ? Ah, nti ɛyɛ nkakra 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 nkakra. Yɛse nkakra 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 santifoɔ ka sɛ nkakra nkakra na ɛbɔ toa. Ɔho nti nkakra nkakra na sista nka ɛbɛyɛ yie. But me sista wapere wo ho nanso yɛse dua no akyea nanso emu yɛ. Emu yɛ. Wasɛe hɔ. Wasɛe hɔ nanso biyu. Yɛsrɛ wo, sɛ akete maame asɛe hɔ koraa a, gye akete na ɛfa no kɛ esi mpanin nsam. Na ne oo ɛyɛ sa koraa esi esi mpanin nsam yɛ chɔmpia. Esi mpanin nsam yɛ chɔmpia na akete abɛ baake no. Ɛyɛ saa. Biyu gye akete back a. Ɛyɛ. Ɛbɛyɛ but Biyu n'ankasa koraa no. Ɔnfili happy anaa. Ɔnpromote akwadaa no more. Ɛyɛ nature. Maame na breki saa trust na ɛwɔ hɔ ne dada. Role a ɛsɛ sɛ ɔde bɛma akwadaa no. Biyu nso deɛ meka no sɛ biribiara akete no sua. Nti sɛ ɛɛ sɛ wobɛgye akete o sɛ wonyɛ akete o sɛ sɛ esi mpɛ akete no deɛ akete wɔkɔ but esi mpɛ ne nsɛm yi o sɛ esi akwadaa yi a wakɔfa no yi mɛnyɛ saa second mistake no bi sɛ biribi na woyɛ a. Ɛwɔ sɛ wo inform the family no. Wote ase ɛyɛ. Ɛyɛ. Ɛwɔ sɛ wo inform the family no. Ɛwɔ sɛ wo ma esi mpanin nsɛm no. Biribiara ɛwɔ sɛ wo ne ne family no, ne maame ne ne papa ɛna dwene ho before sɛ wode akwadaa no bɛyɛ biribi bra. Sɛbi akwadaa no so ɔwɔ maame wɔ papa. Papa ne maame na ɛwoo no. Ansa na wo so wonya ne de no ayɛ adwuma. Enti mɛnka sɛ biribiara sɛ ebia wo na ade akwadaa no aba Facebook anaasɛ wo na ade akwadaa no aba YouTube nti no. Enti no ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wo akwadaa no so Wo take advantage sɛ kyɛ sɛ wo wɔ tumi wɔ no so sɛ biribiara no wo de no bɛyɛ without sɛ wobɛyi from the family no. My brother sɛ wo woyɛ saa adeɛ a na akɔyɛ mfomsoɔ. But woayɛ adeɛ. Woyɛ young guy. Woayɛ adeɛ sɛ wo ma wo fidi akwadaa yi wode no kɔto sukuu mu. Ɛyɛ nipa me deɛ menim sɛ nipa Ghanafoɔ deɛ nipa na ɛkekaeɛ ɛna wotie. Nti abusuafoɔ mede m'ano asi. Me nua yi nso bɛtoa so. Seesei wɔma mo abrɛ wɔma mo abrɛ ase. Mesrɛ wo, me nua bɛtoa so. Nti deɛ meka ne sɛ, biribiara mu no, ade nyinaa mu no, wɔ sɛ yɛyɛ aboterɛ na yɛmfa aseda nso ma Nyankopɔn. Be you, nya aboterɛ, wate, na ɛmo wakoma nte bebree. Mo ani nye. Ɔse maa ho nsɛpɛ wo. Nti yɛda Nyame ase. Nti me nua toa so, abusuafoɔ. Mema mo bye bye. Yɛde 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 yɛtufo no yɛka kyerɛ wo sɛ woammu wo ho na wo ba a yɛbɛba o yɛbɛdi w'atɛm papapapapa. Kwame kɔ deɛ 50 50 paa ɛne ɔno afa ne ba no ntwa ne comedy wate. Ɔmfa ne ba no ntwa comment. Ɛnyɛ Biyu sɛ has a already akete na moved on. ɛyɛ ayi o. Biyu ne mom na Yɛde ɛyɛ imparte yɛde deɛ ɛwɔ ne mu abere no yɛde tia wɔn into mu na akete. Maame hwɛ, Woba yɛbɛba. obi pɛ sɛ ne ba koraa bɛba social media. Ɔhema Na ɔnam Comfort, abɔnten. hello. Na deɛ Ɔhema. ɛka sɛ asem a ɛsi maame koraa mpo nie. Obi pɛ bi kɛkɛ sɛ ne ba bɛyɛ famous. Na wɔnam abɔnten akasa asem a ɛsi maame mpo nie nso wɔanya. Maame, wowɔ ani bere na edi w'anim ka obi nso na etu wo fo a maame More fire, more fire. wasɛɛ hɔ. Biyu, More fire. sɛ wonim na akɔgye akete bie mu a me mɛ unfollow wo. Esi mpanyin nsɛm ɔyɛ okay. Keep on to esi. Yeah. Yɛba adeɛ bɛdi w'atɛm Opportunity koraa comes sɛ but once. Eh, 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 akete panyin nsɛm onya ne chance ɛna ne maame asɛe hɔ nti ɛno ayɛ. Ciao. Sɛ wonim na afotu a yɛatu yɛ so woamfa ne yɛ ba bi ma wo anhwɛ asɛm a bɛteɛ kɔ wo kuromfoɔ koraa muntumi nnidi. Sɛ wonim na wogye akete back paa o. Esi yɛ ɔyɛ. Why? Abusuafo a moma yɛmfa mo nsi a Nyankopɔn yɛ adom a yɛ sisters ɛyɛ adwenkyerɛ ne afutuo ɛna ɔmode ma akete maame ɛne Biyu Comedy. Nana Abena Gyamfo a ɛte sɛ ɛyɛ Aye. Which is South Africa? Ɛyɛ adwenkyerɛ. Ana Charlotte. Which is South Africa? Charlotte ɛyɛ adwenkyerɛ. David Ɔsɛn anti advice pa. Which is Yes. South Africa? Ɛyɛ adwenkyerɛ ɛna yɛ sisters ɛde ma Abena, and abɛnfo nyinaa ho te sɛ. Why, Mabra? Abena, which is South Mabra, Africa? which is of Africa? Ghana abɛnfo nyinaa Yesu mogya ka ho. Mabra, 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 mafrɛ wo sɛ mprɛnsa. Sɛ wonim na sɛ wode ho ba nwummerɛ yi aberɛ a ne wobɛdi no nwonwononwono sɛ woahu voice no wonim nipa korɔ. Asɛm a okurom hene bɛte koraa wɔnnidi. Enti Nyankopɔn yɛ adom a yɛn nyinaa yɛtutu yɛn ho yɛn ho fo, yɛtenetene yɛn ho yɛn ho. Akete maame, esu no a wosu wɔ social Social media no media ɛnyɛ susu fɛ, anim. ɛniwu, ɛyɛ Obi a animguasesɛm. ɔbɛka sɛ Ghanafoɔ Sɛ sɛ wɔn ayɛ hu mmɔbɔ. yɛ interview a no, Ahosuo no koraa yɛ tight. no mercy for the cripple, no mercy for the alanta, no more. Saa nhwehwɛ anim suban no a yɛyɛ atɛn bia yɛpɛ sympathy efiri nipa anim no. Me pɛ sɛ menyɛ saa type no. Sɛ wotim sɛ Menya saa ahummɔborɔ no because ɛmmoa wo. Sɛ wopɛ nipa anim ahummɔborɔ a, sister, maame, woha wo ho. Ɛnyɛ nea asi no ɛnyɛ asi awie. Woayɛ mistake, woacomplain ɛna problems aba. Sɛ wopɛ sɛ wode wo ba no ma aberanteɛ ne back a, wobɛtumi ne no akɔkasa. Ɛne aberanteɛ ne nkasa. Nígbà bí yóò gyina hɔ. Kùnì sɛ wɔ wɔlusu follow. Yɛ manager ɛma wo ba no. Akwadaa ne sua. Eti wa wobɛtumi adane manager. Instead of sɛ wokɔhwehwɛ manager foforɔ de n'abrɛ bibi mu no, sɛ wote ase. Woayɛ manager ma wo ba akete. Because sɛ ba ne sɛ ɔmbɛtu kwan aspend ne night ne deɛ a, ɛwɔ sɛ wobɛn wo ba no sɛbi sɛbi mprɛduas akwadaa ne dwareɛ mu ne ne nna mu. Ɛyɛ wo maame no wasɛdeɛ. But sɛ ɔmbɛtwa movie no ɛwɔ Kumasi kuro no mu adi a, ɔne ne twa wie a na ɔde no ayɛ dɛ abrɛ. Sɛ wote ase. But abusua, Nyankopɔn nhyira yɛ nyinaa. Woanyɛ video no bi anhwɛ a na wayɛ dɛ na wahyɛ ayɛ dɛ ama yɛ. Ɛyɛ yɛ sisters no. Ɔmo kyerɛ ɔmo adwene ɛnnɛ ɛwɔ Biyu ɛne akete mpanyinsɛm ne issues no ɛho. Ɔyema Comfort, Nyankopɔn ɔnhyira wo ni, ɔnhyira wo nso wo ne w'abusua. Nyankopɔn nhyira yɛ nyinaa, ɔnhyira wo bibiara, wo ne wo fie ɛne w'abusua. Sɛ wote ase. David ɔsɛ thank you sɛ o support me paa, meda ase. Nyankopɔn ɔnhyira yɛ nyinaa, ɔnhyira obi biara ne ne fie ne n'abusua. Ɛyɛ saa ɛna life teɛ. Sɛ trending issue ba na ɛkwan wɔ hɔ a, ɛtumi ɛyɛ dɛ ɛkyerɛ yɛ adwene. Sɛ ebi ni hɔ nso so a, program no a yɛyɛ ɛfa ne sɛ ɛyɛ marriage issues, relationship issues ɛfa aburokyire no, abere ne abere nyinaa yɛbɛtumi aba. Nkrataa mu nsɛm yɛbɛtumi ayɛ de aba. But trending issue ba a, akwanya wɔ hɔ sɛ yɛtumi yɛ de ɛka bi. Ɛnɛ ɛno na yɛyɛ de yɛka bi. Nyankopɔn nhyira obi a ɔsupporte page no. Page no ɛyɛ Nana Sɛɛwa Nyarko. Nyankopɔn ɔnhyira mu nyinaa. Ayɛ na makɔ so a na mahyɛ video no ayɛ dɛ ama yɛ sɛ wote aseɛ. Nyankopɔn ɔnhyira yɛ nyinaa. Hello, ɔman Ghana, oh, ɔman Ghanafoɔ. Yɛdɔ mo nyinaa sɛdeɛ ɛsi baa mo si kyerɛkyerɛ mo adwene, mo bobɔbobɔ mo adwene karat karat kyerɛ yɛ no. Ayɛ a na yɛ ani sɔ bebree. Yɛda mo ase wate. Yɛn nso yɛdɔ mo paa. Onyame nhyira mo nyinaa. Baabi biara a moyi sika no firi yɛde kɔtɔɔ credit de kyerɛ mo adwene. Amen. Onyankopɔn mmɔho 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 mmɔho. Ɛma ne nnɔɔso na emu so na da biara munya bi ntɔ na momfa nkyerɛ yɛn adwene na momfa nsɔpɔto yɛn na yɛnkɔ anim yɛnkɔ high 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 ɛdɛ nyame ase yɛda mo ase ciao mwah. Respect for Akiti's family. Ne ọmọ ẹ̀yà ntu kwan no Josephine. With somebody's daughter. Let's be honest, be you hasn't knowledge to of her Akiti parents. Street. Yeah, that one, yeah. Ne No, no, ọmọ no, ẹ̀yà no. ntu kwan no. No, so I cancel it because Yeah, parents now yeah, yeah, approval. And no mama approval, eh, right so mama because Yes, akwala ni because sua. she's a 4 minor. years you can't go with my child. Onye bema mpo or your ba. No. Maame ne side ne deɛ. Akwantuo na mokɔ no mobɛda the same room mu. Ɔsɛ maame no de kɔ bi. Mente aseɛ. Ɛwɔ sɛ mada ne kɔ. Sɛ wote aseɛ, ɛsɛ sɛ mada ne kɔ bi. Akwadaa no na mede Ɛhɛ. kɔ yɛ nsuo. Adwempa hene otwa supire kwabrɛfo a wɔyɛ kwabibire pan bɔfo otwa aburu mu ɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wofoɔ tom tibidie. I like it.